na me pese me bisa in terms of system aye wo ho e ma nwomtofo ne ade no so abamfa so ama wana waye panyimu e wo nwomto onim nti wanya ho fa so nwumi a watui you know apart from individuals aboa o ne ade system no aboa wana yo me da se no krapa ni de yempani fon to ehwe anyum so de nkoyi kra se ite se me hwe se matodwum mfie bebre ni o asti nyina metodwum menyum so so bebia ewo ho ye bo se sabe obi fiti yas ekra no a o song so no na e bebo ta enso no se du se kache no mo a enye o SOMPA FM me kan se ka papa ye de mami mfie bebe mienu ene ayiniska de mami a enya wow eni wupa sanyenya se bia mema ene aboafo ne adwuma a me yanka enya kra se wo ye adwuma bi ka nwom to ne enye sa dia okay so nka anu de ese empenfo no tena se pa na omo nhwe tetefo no tetefo no a ya to dwum minimu de se bibia me de me na bibia omo ya me sa de a stories ne de eya yete pa efa eyi mu amudi kan ne ho eya yete nti meje di se wo se enya kra mo hwe yie pa wo mo se yan atu anyum nsie aduanan aduonum ekono afre inipa ni wu ansa na ye ba beka se me de me nyanwu mo ya ubetsa na dia me ye ni metwa so abanti no exactly eno de mo ne anifo no yeah enka se inipa no to anyum na che no mo and show me and so yet at the me because I can say me say I feel say in fame you know na am me 500 in royalties so here I did be I miss sagrada akọ because so anyum baby a sorry yes baby bibia so GHAMRO she ne papa eya sempa meje di se ha dwene pa wow udim se na mafo no na sisi a me fa ne se omunim charge ne ade ntine ne okobo show a o gini boom ni ade bad moma breso no na entisa kwa enti o system ni ye in place a ebetumi ama mo didi mo adwuma ho na nye se na medi kana me kan say ye ko gina stage so a ne ato nwumi ya to nwumi ye de aje ni ho ye wi a ye de ji ye sika ato ya ta so ne ye ko da ne a ono nwum ne ye ne de anankasa no na o hye bebi na onya so mfa so enti we are appealing they have me pa because say near o hye adwuma no so no kra wo ye no bosom ye tua na ka say na ne ono ato adwum no a mfie bebre ni na afi mfie me no na ya ma ho mama wasam na ye me de wasam na ye me de o see ne o hwe adwuma ni so no me fa ne o GHAMRO office ho na o ye adwuma no ono no kwa ye tia bosom ye ma ne say no ono a wa ye nwom a ono nti na nipa ne wo ho no na ya ma ne kitwe bi enya o we de modu e bars enya anya me fa ne say Ghana fa na say before no I let say wu nyine a na why bibi ebi enya na say ohun enti ya time no me medical dwum we me dwum edikai pa me troye o Joshua obi ri nyina wanim nkwana nyina Joshua
se die mi di mo se chirino sarana me di wechi mirinyawo mirempawo shedina mensuro Joshua se die mi di mo se chirino sarana me Sajum we son se tufo pa wo bibu awo no ma wo nkran won na fe yani to dwomo no mmomo no usia obi pa na brabo no anya kura anyontofo no wow empanimfo no enya kura monim panimfo no enka na wo mo enhwehwe mu yie pa enya kura yes apo enye nhira ma ye nya o se etumi eye ne yie na mpanyimfo no mu twa omu eyi so aba omu adwuma omu aye nyina mu twa so aba papa so na and starting no ya koya adwuma Ghana films yeah and na there men kwa metimi higher John metimi to 10 na or to treble ai bibia na that's right ya record SOMPA FM Saturday sa ye gina wonom 4 enti here nyina start kom na maye okay onyame no enti se ba ko ano on prepare safety ase san ye yes ato won na wenyina ya gina mu mfie bebre ni se bibie kwaya mama ye nananom enini ya mai aso wonti asa sadene die wo mo hwe pa enye mama waka sama edu ma yenkotie unyomi ba ko na yemra ewura widie mu ne huhum ne usunsun mu nyina na hyewunkran ma wahu se ni daso wo ho ma wo manya min shaw I mean why you bebre na nsemo aka ne so no eto asum ye bebo ma authorities say hu say e was so mu twom ani hwe ye mpanyimfo ye hu hia papa bi papa bi ma fatudwa e onom ayi tete pan tese papa ndo wo atem kade okay nani efra na uko hu papa na setem mo so tie adwumbi minim sa wonim a tetete no ayi onue wo sika sie bi o Ghana Commercial Bank ebra mi si so na ponte akina me dem afa mi ko wa trotro papa won say papa no wodwum bebre wo to dwum ache pani pa na wo ko hwe papa na abrabo mu a wow o 100 years ye sika na it is kind amano ayi 200 and it's enye ya pa it was a system no adwuma it is amu hwehwe mu yi bibia sande a mu nyontofo no dit amu hwehwe yen in fact some part like ye be pem read the GHAMRO penyin na abaha whether online or in person na ya toto na no ni ye hu measures a o dey sisi ho aboa impanyimfo because ehun hia na papa ya waka na sem ye ne be kasa ye ne me je di so be pesa be kasa because 100 years na GHAMRO ma 200 CEDIS na wonyom wa wo hofiti wodwum bebre wo asori nyom e bebre pam me bobobo adwom no aso wono abeka okay so wonti no osamu hwe no yego so na nya ene no nya wanti ne wa hanti nyankopon nhira obebre amen ai na ne awoye bia soso no onto ne no baye I mean onto ne nsuo pa enguso na enye from because why ni nyina ai na mafokasa why ni nyina nti enne so fa delight special so I celebrate good works excellence near there no celebration no na we icon for today nyankropo onhia bebre Abaawa Connie onyuma ye nhia Abaawa no na mepe Abaawa no okay onyuma ye nhia bebre amayen ai meje di say bibi wo ha be pese obeka chietefo I mean authorities wa kan mo de bibi wo ha be pese obeka achietefo na obi a otie wawie
oh niam ka akyerɛ tiefo ne say asetre mu no e kakra ti bibia won namu no nya abotre because titu nyontofo no nyontofo no e bas en obi on ma woni mu to enso so onya oboafo bia onya abotre onantim kakra onso nyame ondo nipa omu ade na dako no de awakoma so no on sabe erade ebe ya ma me da nipa bebre so ase mintum amobodin ti no obi na we jabi anti me ma me no akosia wo amanane